Concerned Farmers Association mpanimfoɔ wɔn de dwumasom foforɔ koraa de ba. Ne nyinaa ne sɛ yɛma mmabunu nso de wɔn ho ahyɛ kua mu na atumi aboa ma ɔman Ghana yɛatumi akɔ anim wɔ mfudeɛ ho. Ɛno nam so ma wɔn dwumadi a wɔde ba no, wɔn se Operation Bare Land. Ne nyinaa ne sɛ mmabunu no bɛtumi anya asase, na nka mimi wɔ ha yi na manya asase kokorowa bi na mahyɛ aseɛ na meyɛ afuo wɔ so, nka ɛbɛboa. Na ɔpanin kɛseɛ a wɔda saa ekuo yi ano ne din ɛyɛ Farmer General Nana Ɔbɔadeɛ Boaten Bonsu. Yɛnyɛ no wɔ ahoma no so ne bɛtwetwe nkɔmmɔ sɛ dwumadi a wɔde aba yi, mmabunu no sɛn na wɔbɛfa no afa. Afei nso nsase no wɔ he, sɛn na wɔn aka de ato dwa, mpanimfoɔ mpo ɛresom na dwumadie yi atumi abɛgyina. Ɔpanin kɛseɛ, wɔte me nka wakɔ aba. Yɛburu. Biribi abɔkɔ. Firi mpɔda wɔ mɔde akyerɛ. Yɛde Nyame ase. Ɛnɛ yi deɛ, mo nsɛm a mode aba abɛtwa mu wɔ Ghana no ɛyɛ adeɛ a ɛmu ɔdɛ. Me nso a mete yɛ mesɔ mu paa, nanso sɛ ne nyinaa no bɛgyina a, na yɛn mpanimfoɔ wɔn nso mu a wɔde sɔ mu. Afei nso nsase mmabunu no, sɛnea yɛtumi akasa kyerɛ wɔn mo na yɛhunu sɛ ɛyɛ kuayɔ no ɛho wɔ mfasoɔ. Afei nso beaeɛ a wɔn hwɛ yɛ kuayɔ ho nsɛm soɔ, sɛn na wɔn nso ɛrefa na atumi abɛdi dwuma? Nsɛm bɛn na mpanimfoɔ motumi de ato wɔn anim so mu bɛn ɛna wɔn ba bɛsɔ mu? Yɛase yɛdi kan no, yɛbɛkyia yɛ mmahwɛfoɔ ne Ghanafoɔ nyinaa, titiri ne mmabunu dodoɔ no a ɔka wɔ Nkran, Takoradi, Sunyani, Tamale ɛne nkuro akɛseɛ mu nyinaa sɛ Back to the Village campaign no ɛstart. Nti obi biara ɔwɔ kuro kɛseɛ mu biara a ofisi biribi awɔ no, wonya biribi pɛ, wonya biribi pɛpɛ biara wɔ hɔ no, bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ dɛn wobɛba fie. Na deɛ di kan no, yɛde nkrataa akɔ ɛma mpanimfoɔ aso ate sɛ dwuma wei ɛna yɛpɛ sɛ yɛdie na yɛtumi boa na yɛtumi de boost ɛyɛ nnuane dodoɔ na yɛpɛ sɛ yɛde yɛnya no. At the same time no, yɛma agriculture na yɛaka ho asɛm aka ho asɛm a no ɛtumi ɛkɔ nkan. Na deɛ yɛ start sɛ yɛyɛ no ne sɛ me no kasa yi deɛ, yɛgu so a yɛbɔ aporo a yɛ go through the various, ɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ cities no, ɛne ɔmo ɛde ɛrekasa. At the same time no nso no, yɛ alert ɛyɛ government ama no ate aseɛ sɛ Feed Ghana program no, sɛ bitumi akɔ yie, etumi akɔ nkan a, ne nyinaa no gyina ɛyɛ mmabunu dodoɔ na ɔmo wɔ kuro kɛseɛ mu no ɛso, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo nyinaa bɛyɛ den ɛbɛbɛ fi na yɛtumi ayɛ adwuma no saa pɛpɛɛpɛ. Na obi bɛbisa sɛ ɛbɛyɛ dɛn na ɔmo anya asase kwan, because sɛ asasesɛm akɔkɔ yɛ problem. Asasesɛm deɛ, mede ka aka sɛ ɛnyɛ other problem, because nsase no bebree naa na ɛwɔ hɔnom a ɛda hɔnom a yɛmfa nyɛ hwee anaasɛ yɛnyɛ biribiara wɔ so a, nwura kɛkɛ na ɛde efu ɛwɔ so. Ɛnyɛ sɛ ebi da nkɛkwaeɛ, nanso ɛyɛ nwura ɛna ɛde efu wɔ so a yɛnya so ɛyɛ dɛ ɛmfa so biara. Nti ɛyɛ Operation Bare Lands yɛ adeɛ a yɛka kyerɛ nananom wɔn nso wɔn wɔ nsase ne other individuals. At the same time no nso no, ɛyɛ ankorankorɛ a wɔn wɔ nsase ɛne state farms anaasɛ state lands a yɛgyegya totototo hɔnom a amanfoɔ nkɔkyi ɛde yɛ real estate no, wɔn nyae na wɔn mfa man, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso ɛbɛyɛ dɛ yɛne mmabunu no ebedi nkitaho nom nso wɔnya baabi a yɛde etumi ayɛ afuo. Na yɛhwɛ sɛnea ɔman Ghana yɛkuayɔ ho nsɛm ɛkɔ yi, yɛ kookoo afuo a yɛadodɔ adodɔ a yie, ɛduru baabi mpo na sɛ mpanimfoɔ ɛtɔn a, wohwɛ na ɛboɔ no na akɔyɛ biribi wɔ hɔ. Wonsusu sɛ Operation Bare Lands yɛ ɛbɛ yi ɛma mmabunu yɛde wɔn ba bɛhyɛ kuayɔ mu yi, kua no mpo agyina a, sɛn na mfudeɛ no yɛbɛtɔ no afa? Mfasodeɛ bɛn ɛna ɛbɛkɔ? Mpanimfoɔ mo ahwɛ hɔ no nso? Yo, dedi kan no, program biara anaasɛ project biara no, egyina nipa no a ɔreyɛ saa dwumadi no anaasɛ ɔredi saa adwuma no ɛna ebi ho sɛ anyɛ biara no ɛbɛkɔ yie anaasɛ nkɔ yie. Aban bebree aba ɛkɔ ɛde project ɛne program bebree aba, nanso ɛbɛwɔ akɔ wie akyire na akɔ akɔyɛ nkuro bi yɛhu so. Ne nyinaa no ne sɛ wɔn ɛna wɔn agye adeɛ na wɔn yɛ den wɔn yɛ. Wei nso deɛ, ɛnyɛ ɛfɛ ne sɛ aban ɛna ɛyɛ den ɛyɛ, ɛyɛ ankorankora ɛna ɛyɛ. Ɛna the same time no nso ebi make sure sɛ supervision bɛkɔ ho, yɛde ani bi ahwɛ ama sɛ ɛnɛma ne nyinaa yɛ dɛ akɔ so pɛpɛɛpɛ. Deɛ ɔwɔ no ne sɛ, anaasɛ deɛ ehia efiri aban hɔ no ne sɛ, ebehia ɛfɛ ne sɛ ɛyɛ seed, ɛyɛ good seed ɛfiri ne hɔ, because wokɔ baabi te sɛ Ahafo side na wokɔ baabi te sɛ ɛsire mu hɔnom a, nsase wɔ hɔnom a ebitumi ayi so ayɛ dɛ ɛde adua mo ama no ayɛ dɛ na n'atumi ayɛ yie paa. Nanso yɛbisa sɛ ɛwɔ yɛn support a meburo no dodoɔ no ahia no, ɛnyɛ support a ɛwɔ anim anaasɛ ɛyɛ sika bebree. Ɛdi kan no, wɔn de program bi a wɔn fɛn sɛ drip o sɛ drill ɛyi a ɛno hɔnom a machine, various machines na ayɛ dɛ ɛwɔ ɛfɛ ne sɛ ɛyɛ district assembly a, saa machines bi tumi ayɛ dɛ akɔ plow ɛfɛ ne sɛ beebi a Mmabunu no bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ adwuma no? Nti ɛnyɛ sɛ ebi a mmabunu no ɛkɔ akɔ stress ɔmo ho bebree anaasɛ yɛkɔgye sika ne nneɛma bi sɛ ɛkɔ nakɔdɔ kwae anaasɛ ɛkɔ nakɔdɔ biribi. Dɛ sisi akua no a yɛyɛ no, technologies bebree aba a yɛsi a ne mfa yɛn ahoɔden bebree fa nyɛ a yɛbɛyi sɛ fɛn sɛ tractor ɛne ayɛ dɛn ɛde ayɛ. Nti wei ne nneɛma bi a megye di sɛ aban no ɛbɛyɛ dɛn ɛde bɛsɔ project wei ama no ayɛ dɛn ama no atumi akɔ nkan. Na aban ɛtumi som na sɛ ɔyɛ deɛ a ɛne bɛhu sɛ anye biara no wɔ create ɛyɛ fɛ ne sɛ a lot of jobs ɛde ama mmabunu. At the same time no nso no, yɛyɛ biribi papa yɛ dɛn ɛde ama ɔman no. Ɛyɛ nokorɛ. Saa initiative yi, wohwɛ a, dabɛn na mpanimfoɔ mpɛ sɛ mufiri aseɛ? Yɛ ɔde di kan no, yɛgu so a yɛne mpanimfoɔ kasa. Biara no, ɛfɛ ne sɛ ɔno abo Otuku no, ne nsa bɛka ne nkrataa ama ɔno nso ahwɛ, because ɔno ɛna ɛwɔ ɛfɛ ne sɛ presidential initiative a ɛno nso ɛwɔ hɔnom a no nso yɛ different. Ɛfɛ ne sɛ agenda ɛwɔ hɔnom a dodoɔ naa ɛyɛ about the youth ɛwɔ hɔ. At the same time no nso no, ɔno abo Opare Addo nso ɛbɛ receive ne letter by the close of the day ama ɔno nso ayɛ go through na wahwɛ how the policy ɛne kwan a yɛ yɛfa so ayɛ ɛdi nneɛma no. Nti wei deɛ, ɛyɛ ade a ɛnyɛ sɛ aban ɛtwentwɛn ne nan ase, ebi sɛ ade ɛba bɛbɛboa ama ɔno ara ne nsɛm ɔkaeɛ sɛ Feed Ghana initiative. At the same time no, ɔsan bie n'ano ɛkɔka ɛwɔ ɛyɛ United Nations sɛ the next ɛfɛ sɛ the future of ɛfɛ ne sɛ the world no ɛyɛ Africa, na ɛyɛ Africa a yɛde ba adeɛ ne nyinaa based on ɛwɔ aduane ɛne yɛn nsa asɛm. Nti this is the way a ɛsɛ yɛ dɛ yɛkɔ no. Nti egu so a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛdeɛ ɛbɛyɛ mpanimfoɔ nso bɛyɛ dɛ ɛbɛsom asopam na yɛtumi ayɛ de ɛdi adwuma sɛdeɛ ɛteɛ pɛpɛɛpɛ. Yɛda ase paa. Ɛna afei nso adwene a mode ɛba no, ɛbɛboa ɔman Ghana paa sɛ mpanimfoɔ tumi asɔ mu na yɛtumi afiri aseɛ. Yɛade bɛboa yɛ paa ɛwɔ yɛn mfudie mu ɔman Ghana mu. Yɛda ase paa sɛ wonya abotire ne yɛ kasaeɛ. Bɛsɛ meda mo ase.